Abusia na wotwe twam no na yenya ntie se ode ne ho doctor from Brimpon eye Sumahene EBP mu ewo National House of Chiefs na chese eye de ya ebe BP mu ewo menhia efficacy mu sene da bia wo mo ka no se ka kwan pe na eda entemu na eno na yete se ukopie mu ewo bunu East any voter no a hia bi hu ntawantawa bi akoso nam so ama bunu na matsan konwa meche bono regional house of chiefs no motu Sumahene so nomra na on represent wo mo na chese asem no se do musibe buade afa no so me represent na na wo bono ene ne patem mu no ne no na ya social media no so ya tese enkofu bi akwa attack Sumahene ne ade a na ansa na no mama yintie nsem bi abonofo ebi edbetu dwa se do musika asem no edifa ye ene enkofu bi a wo mo de ho ntansa ebo wo mo yeba na yesu yatie simbi ni refer wo mo se okotozo bi na obi ku a no busan se na ano na ye dai na musa nnade san se firi baby e na ababe pie hanom de odi na buru ba kan so no ona de ayemonwono edi kan eba yentie de ebunu fiefo so eken na otwi se nyankopon amfa fie anka bono mayenti asem de eye odene ho Dr. Afram Brimpon ya otoso miensa Sumahene na otwi mu nipa bonifo bi koto hye ne so ewo National House of Chiefs yenyina yeninse Sumahene eye Council of State member na otwi mu National House of Chiefs akwatena ye na ni nyina ye asase ho wantwi ya abeto bono East one voterfo ntam na mpenfo ekire se National House of Chiefs enkotena ase na bentimi emfa yie ento babia yie da na we ni Sumahene oba ne bono regional ahemfo abe represent bono regional House of Chiefs ewo national Sumahene eka ho na kopiem ewo meeting ase na we ne ntia yenya ekire se nipa bonfo binma pepinti sei yentimi enkire babia befiri ebeto hye na Sumahene so a nka apolitifo a mama nka sesei yenim babia bedi no ebekwakowie na yenhwehwe mu ema yekohu se video bia yebebo akire mu yi abrantio se papao ya na owo video yi ma okasa yi be na kakra atwamu yi odi video yi ba abontene ebetreten osagefo osiade Dr. Ajimambaduga otoso mienu do Sumahene se onhwe ye na wansi Kumasi na obeka asem to honomi sebi ye wa polisifo wo manim sebi ye wo mpanfo e wo manim ye hu sebi aka ho asem pepem ne ya nka oye ne eye asi no watie nsem a yekoso na fe ye ka kire na Ajimambadu se me ka kire ne biemu se onhwe ne nso se Kumasi yaka awe aboa to so mrantie ne se so obema omra National House of Chiefs so obema no so mu Asante hina National House of Chiefs ni si Asante kuro so ya sase so ye fie it is so obema no betietie otumfo anim etietie Asante manu a obema omra National House of Chiefs ye hwe ne kwai mrantie ni abre ifi se empeni se ahohinti eni ejabore ana da bia senti edukotukodi eni ejam ho na hwe ma ase afifi no hwe ma se tutu nti ya wo ba etidananu ti ho se ye mrantie mabunu no ona yesi yakon pai kan sansen we nyina efa ni hu die kwa ya police antimi invite no na nhwehwemu a yesan ye eye police ni a ono so ye frɛ no Charles Adusei ono so ebetwere ewo Facebook obe commenter ewo bi post ase ewo Facebook se Sumahene nso so oba Kumasi a ono nso so saa ne ono so eka no ni post no ne mede atoso no nti wo hwe Charles Adusei a ono nso ne nsem a obekan o Facebook no police ni a abane otwa neka ewo Ghana abane ni Alpha na adwuma otwa neka ewo Ghana sansen we nyina achi no Ghana police opese okire se wante ho maachi onyante ho asem da se Ghana police wante ho asem a nne ye ma ho aso ate nsem a eye mrantie papafoi bekaye ne nsem a bekaye no so no nne ebam se yesum man se Ghana na se mra wo mani ma with immediate effect was a mutimi invite be fi se be de ne pa se obeka kire me se
Saafuo yi enim de ɛkɔɔ so wɔ National House of Chiefs n'ano eni ho hwee na megye di. Nti nsɛm a bɛbɛka no social media no ho anamɔ ne batu no. Wei enye asɛm a sebi ɛwɔ sɛ yɛtena so anaasɛ ɛwɔ sɛ yɛtwentwɛn so anaasɛ sebi yɛyi n'ani kɔ akwasa. Nipa nkwa ɛyɛ baako pɛ. Yɛmana duru President John Dramani Mahama nim sɛ ne akɔ so ɛwɔ National House of Chiefs. Batana yɛkesim wɔ Kumasi ɛwɔ na wɔtwe mu no. Nti President Mahama wei deɛ wontimi nka sɛ wonte obɛte. Fi sɛ wo state member baako ɛna ba attack no. Investigation ɛnkɔ so dendenden animu ya saafo no benfe shibe out. Na bentimi ɛmfa benko gyina mmara no. Sɛ mmara wɔ Ghana deɛ a bentimi fa benko gyina mmara no. Na nyɛ saa sebi aboa ɔkanibre President Mahama, IGP, CID boss, sɛ mote nkrayi a yɛbɛsrɛ mo with immediate effect. Saafo no muntimi nkyebe. Ne Sumahene yɛ a ɛno nti no betimi atake no saa no bɛmɛkyerɛ. Sɛ nyɛ saa na sɛ yɛgyae ɛyɛ kataso muamuasoɔ na sɛ yanka ho hwe a ɔno nso sabonofo retaliate a ngidi sɛ ɔno nso so entimi nkɔ baabia na ɛba saa mebisa sɛ ɛde papa bɛba anaa. Sɛ ɛmfa papa amade a ɛne deɛ Ghana mmara obi anso nkyɛne Ghana mmara. Ade we ya abai akɔyɛ sɛ bɔɔla so gya. Wogyina akyire a wohunu sɛ bi a adum nso aseɛ no na ɛhye paa. Ɛyɛ notice ɛna ma servo ɛde ama Ghana bane. Momma yɛnhwɛ ɛmma bibi nsi ansa na yɛyɛ bibi afa ho. Animu ya bibi wɔ hɔ no ma yɛwɔ sɛ yɛyɛ yɛnyɛ. Ebusiafo nti na asɛm no ɛno no agro na yɛde na ayɛda ɛnyɛ dɛsɛ ɛyɛ dɛsɛ sei asi dabi na emom no ayɛ dɛsɛ na no ayero santehene ɛkɔ nkranza na wodu tachimai prince mo nyɛ mo yɛ ne hɔnom no yɛtie video no hwɛ nsɛm a wɔn keka yɛ masantema UK presenter baako ɔbɔ baako ka bibi sɛ yɛnyina yɛhwɛ video no ansa na policeman bi so wɔn so ɛkɔ to ne blog yɛ ɔno so ɛkyɛ sɛ yɛmo yɛnka kyerɛ na adwuma bɛdu sɛ wɔn mmra Kumasi ne yɛnhwɛ ɛne ho nsɛm bebrebe ɛnu nti no yɛnkɔnkɔkye wɔn mo polisifoɔ yɛhwehwɛ mu ne mmara ne wɔn mu ni saa abusuafo no nkɔmɔ na yɛ de na meka sɛ mete sɛ Sumahene ka sɛ obɛba manhyia ana obɛba national so obi antumi nya no hwee mete sɛ wɔka saa na ne ade ntina radio obi obae na sampa sɛ obi obibi a ayɛ hoye na moka ho asɛm so obi antumi nya wo hwee na wokwa no tete no hini bi utwa no kyesensem bebrebe amamra ni nyina so na eni ho na enim na mote ho na moka all in the name say mu nyina mo ya abunofo na domahene pese wo te kingdom bi bunu kingdom no nti no eno na pese mo protect e support ne tumi bam nti na mo yesa ne ma we nyina na asema asi say ya mpasa de musika no fi say menyi ni sa abunofo betena onom wa bro bi di ne sakeka Sumahene na without any evidence video bi ani ho yeti ya ne se yeka time a issue we kwampo baaye no metin before say House of Chiefs no mo ba be hia enkofo hyase posti ye bloggers hyase toto egu social media no so kra ansana program no be hyase am ya wie because na mo honom na mo one of the rooms no intimate so almost say and so according to messages and I say blog site ahodo abunfo edi akire ene de mehuhu social media no message na say write ups na say after enti mo ankasa mo hu de mo nyem ho e wo mpate mo na ye hwei bra me di kan ye se nkranza hema na Euro Santehene kwa kosie no tachi my prince eno kompo yeduro no mo ankasa etisi montene so toto abo ebo yewura ene ne dom asantema ye kodum wo mo di yakwan mu no ye no ye baaye no na police fo ni Ghana ha na yenso ye tedi yi
bro mo yes so retaliate no Euro Asante hene nim de no mpa ntokwa no ba asomdwe ho ban ti no wa mo bia an retaliate wa mo bia nkɔ ho na ne mo betena ma be ka che se obi akoka Sumahene ne dade na ka mo obrofo ka ma pene se yampa se Sumahene ekɔ ho National House of Chiefs oba Asante ha eno obi di ne nsa keka no a abusuafo enka mo be pene ene de mo hu kwan se police fo ho mo hu kwan se mra ho no mtie mfa mra nya adwuma ene se mo pobia ma no adi mra so edi mra ya adwuma de a na na agima bedu ono na yo samra no hwe no de ya adwuma yeti krom hanom enyima bebrebe na mo ya sa Asante focus wo mo si akire abaye bia ebe time me nkwa akire ekoboso na mo ka sampa die na mo nya wo sampa edi pa na mo nya wo sampa mo ye mo hu bi papa enam so kwa me no ka se kwampo sampa nipa ahwere wo mo nkwa wo so no duada so ayi hwede mo sa kwaye wo ho ni nya na police fo ni honom no mo honom enti AVOSA fo no a wo mo to mo ba bia mo de ho ntansa kwakọbọ mo no AVOSA fo no mprodo ahe ni wo hu se regional numpo a yesabi na no Asante fo mpo kono Regional House of Chiefs na kuma na nanom eba no Kumasi na be hia no AVOSA fo to say na ba ho aye de we kwakọbọ mo se wo mo na be attack obe hu AVOSA fo no a na manhia ye rabo dwa bi ye di dwumadie bi wo manhia eno mbebo ban wo honom ye rekọ baabi no mudi nachi ye retu nanom bi se wo monkosi na wo baabi no mudi nachi na AVOSA for the National House of Chiefs me hu se o maba hompo da o mepede wo ho o mo ma ho me ye hwe fi some group na se mo chief no mo group na ma form no ye ro no nka mo ho o ye king on his own it is some form group na mo kwa mo asem bia AVOSA for mepede be wo honom and the feel some sha se kan nsem nya de ade no da bia mo ba national ko da bia mo ba national ko bi why da be no bi ne nsaka ka mo be some force wa create ade bi aye ma sem bi ba se Asante for time na ye nem wo to kwa bi ni ade na so bi anya na dwe so do be ko ne abeko kina 1900 ni mu na Asante for kon ye jin asem pimpin boy ye bo ye ro Asante hene kon ye die broni mposu nkunim na nya wo bibini broni mpo no wo akode ne akade hodo ba ye no wantumi andi Asante so nkunim how much more before any motikro yi mu enti erade wakwaje sase pempema bonebo nyame ye no konton kantan edi Ghana nyina so prekonkofo ma so koji yedi ni mpumtu ani nkunim ji sikaba ma muso nya bidi enti de nyame ye no enya afe no bepe ahenie emu akese ye enya afe no ba bepe ensase bi ni ade bonebo da bi e wo ho dada oya to ho ene wakọ no wasan aba nti eno ho ahini de obekoso ye mohi na do ma hene kingdom no no so kreti no obetwea enya adwuma na ma so ma no enu nti na wa sha ase Sumahene no so sha ase no a say empo ye tibunu kingdom a enkodom a enya do ma hene ba beda ya no da bi si ye tibunu kingdom a enya na do ma hene ena beda no say president and say kina obehwe sa kingdom no so na ensi so ne ensi kira nti agenda na masha ase raise na mo bloggers asha ase masha ase apa ba bia tena planning na mo pese mo hwa na mo de keka na mo de kan Asante edi go Asante hu fi the first di atem eni ade no sa agenda no enya de betumi abaso sa agenda no enya de a ebetumi abaso enti mo nkoso a na mo misleading Ghana for no mo nkoso a na mo misleading ye wo hanom yate sankofo bi keka se oje ho ya oje bi president no hwe no ka bi mfa ho afre so interior minister chieftaincy and religious affairs ya there mo ka ye hu sahifu bi so ye videos ni ade bra wo mo ko attack Asante hene no bloggers do say ni hu ho bru ho mo be ka ho asem wotachiman bra mo ko attack Asante no ahimfo do say mpanifo do say eni hu so mo twe mo blog site do say ni hu so mo twe video esi wo mo anim do say eni hu so mo twe video si wo mo anim a na wo mo ka ho asem wa ba yenya ho adanse bia yente ho hwe na ka yampa ka Sumahene betena honom ama bebepem sa bedom ahene nka ho hwe sa yampa pa se susu ampa e ka o betena honom na de ansi yempo no asem kwa ma o ma chekwa no o mo so mo ma ne de ne ya na nti susu ampa sa Asante ni bia kwa kwota ke Sumahene ya na kana na do mahene tena honom wa bepem ne
komba be ka atade a hye ne pakɔ no ne tenten ne kala ne bibia be che Ghana fo musu ntufu tungu Ghana fo ani ada mo hwehwe no nya de be mu di amamo na emma so ne emma so kyera eya na ha adwene na no me hwe bi na me the social media so na mo hwe so da mama ba mo ne nkofo bi bro champion fo bi eni de omo cheche wo so a na ye mesere na eye mesere keke oko house of chief meeting obi be ye odai baby e wono krampo no hwe said the bambo city e wo ho no obi anya wo hwe eti de mama hu so anya no kra ne say o say after na me ka so be ka say oba ho no na ye wo sa na say wo inside mpo be ye wo sa fi so baby am wono krampo no bambo wo ho yewra prisons wo ho police station wo ho saa so na fire for bambo fo twa ho num nyina hia obi antumi mfa ne nsan kan fi say yewra won kire wo mo saa sa na no bi wo ho no mo a emfa ho so wo asante na say oni asante enya de a bambo fo ne asafo a wo mo manhia be hwe Nyankopon anim e de ne nsa ahwa mo obi abade ne nsa be kana na no bi say ofiri hia na say ofiri hi ensi da na enya de so ombe ye sa bi da wo mo nti sa abonofo mpanyifo bo honom a posifo honom a omo de omo di politics achi honom no aha yenye sa wa ha aha yenye sa wa ha enti de ba mi hu sa mo boa ne say mo atwea say after enti asem ne ba ye no ehini na siye time be na siye aso a oto honom a from so your presenter say o your blogger na say wa the information about bonten no e was a state your true story a the chima de ba ye no ye troye e da say early hours of say ye trolling na we say videos by pictures by ye hu obi anya picture na video bi ama bonten ama ye to bepem ne onu asem ne fa ne ho kwan ye nti so okami blogger kwa okotro ya na wo ho no mu bi no na ofo no we na mo videos no mo evidences we o de mo anya bia story na mo troye no anya concrete story na mo troye no ni nyina so enti mo san kono mo nko plan da foforo biem na mo famra fi say ye anya video anya story kwempo a time say crow we so ena ke ye pa hwe na panifo a mo to mo nsade afre wo mo say wo mo mra na o meka bi mamo no wo ma hu ba bi kura si ye no manya o magina so da ye hwehwemu fi so fe police ni ko ye case kire no a obebu sawo ehi na si ye time bay atade be na ehye wo mo tete say describe wo mo kire me ni ade no description venue time bibia mo person mo yehwe mu ni say nhwemu na mo person mo ye no mo nye ne say wo mo nye hwehwemu no say enfama mo enti si ye police ni bi ni amamra ne dia enye owura chance do say ya mo mabo ni din wo mo video ni no nyo no ye be che no me pa che o da bi adentia fi se mo bono regional police command no hwet na honom e ma obi akọ de krata fi brekum abasem ye nya yi na safo ko honom e ma mo ko bo ba ma yi ni tumi ba aso tie pe obi ni mra ne na dia ye wo mo de di kan 2 obo ba santema UK mo so so ase so keke bi se o threaten ye ntia abaso ntia nkwa chine no me pa che karim se nka se ye che obi obehu sample ma hene me che na sangbaja fa busu ni be yinku no pa cho no so ye blogger mo nkwa che no enti ho de di ka ho de o de na hia ho de na unim ho aka wo sere emu na mo broka sabi bru sabi so na mo ni mo a se unim ho a ho de unim ho a no ho de sansa asem na mo kan de abaye a mo nyina ma to no guso amo kan no mo na mo di kan sha ase eyeye ena nam so ama obi susu ye bie eti se munim ya munim afutu a munim ka muni kan cha mo nkofo na sha ase keka nsem hunu wo social media mo nkofo sha ase threaten nkofo social media ma prosifo a muntumi moban emfa ma kroma na nyina na mutumi chammienu ebo bi ban ja bi etimi ko investigations ahifu mi no a wo moko yetumi ko ba ku fie ko investigations ja the other one no ye ko na sangbaja fla fie ye ko ni nua ba fie ko investigations wo ho rewre honom invading into the privacy tenta na pempra de babo nti beto futo gu nkofo ani chantro to no so de ye hu nyina ebe ka no ne ye ja the other faction no omo posifo no omo honom no omo mom na so mo hwe omo hwe omo asem omo ka enti National House of One there
obi en ho no betimi de ntansa ba obi oje ho ya je bi okoso koka na sem o ma hwe aka wi o mko asa de ekoso nyina so je ho ya je bi national president oda wo mo no house of chiefs no so onim de mo de ya Asante pre de mo so de ye onim njo ne hwe ka chieftaincy ministry so na no ba kotoko hene o de to manim se house of chief na nsi hene to hene o de to mo anim mo mo nye se na no mo be hia no ba be hwe aka nyina hwe afiri ho se ba so sa amaso yenim aban bia no ofiri aban mu a no okotena nchen a eno oba oben Asante hene pa wo di tumi no mo de hu mo biem na ye e wodo ehu asem so beba e wodo a ehu asem e beba ensabusua na de de brem no ye nte ho no enim se social media no so beta ase na wadi atama keka de wom ni de enim nyina na enso so ye gira ho no masumdwe peace mekasa ye wanti ateni wom enso so ko na kwa hwabo no for page go and see said the musi di atam de fa keka nsem hunu de wom ni de enim nyina etwa atoro futuru gu nkofo ani nanso ni nyina emrabusua e wodo aisa ya apanche to kwa na masoko so na ejaba fom se hwim hwete sam eye de ya di brain ninka so na yere so akan de benim se de tebia nkunim de betuma ye de me kai wo se na na mo tena se wo me chef kesiem de besi bia so no se 2 weeks na yere ade ma ye se brekum ni agona sensem se ne se de tebia be sa ate ho asem ana afofo bi wa be bom bia so no ye be san e de abrebo e wo de ADUMASA TV midin e de te se me ko edumusia no ye be sa aba yakram